Nso ɛreba so on the 28 yɛ wɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Na maka sɛ ɛyɛ one game a sɛ wɔ Kumasi paa na Democracy Cup wɔ so nkɔ stadium ho bɛn mu a, because wei ɛyɛ one game a sɛ woyɛ Kotokoni a, wobɛhu team no. Woyɛ Hearts ni nso a, da no na abɛhu sɛ ei, season ɛyɛ ready ana ɛnyɛ ready. The Tinkler tactics versus ɛna Capo tactics. Ɛna two teams na obiara nso de buroni na eti 30 for popular stand, central ɛkɔ 50 50, na VIP no akɔ for 100 cedis. Nti ɛno ɛyɛ gate fees no ho nsɛm no ɛna mede ama mo sɛ Fred atena ase saa nso ɛna House of Folk. Hey, chairman, you watch o. Good morning, good morning, good morning, good morning. Saa ho ota monitoring from afar. I see, I see, I see. Sɛ Fred na bi fine deɛ. Oh, bibi abɔkɔ. Na woba wo ne Yasmin na bae? Oh, wone ne tena, wone wotena aka baako no bae? Ɔno de bi amena metwi ne ɛde ne nante. Wo mmom na wo drive Yasmin de ne bae? Ane. Sɛ meyɛ panyini nti yɛ 1911 foɔ nti ɔno na ɛsɛ ɔtwi me. Kotokoni na wo adamfo ne Yasmin? Oh, ɛnyɛ madamfo, but ɔn sɛ one thing is me ne Ashmi yɛ anuafoɔ nti na meka sɛ ɛnyɛ madamfo no, ɛyɛ nua. Ɔn sɛ it's part Bɔɔl no of na the akyekyɛ mu. beauty of democracy no. Democracy no ɛyɛ envisage sɛ we are from different backgrounds, but we need to have the same common goal. Ɔn sɛ ɔno nama de biara no, yɛ Africans ne yɛbrɛ no, yɛfiri sɛ obi a ɔwɔ opposing side no yɛ your enemy. Ɔnyɛ wɔ enemy though, you are in competition. But he yɛkɔ is- park no so deɛ a, ɔno deɛ ɔno deɛ competition. Ɔno deɛ competition. Bɛɛbɔ wie sɛ Yɛbɔ deɛ wie a, a, Healthy rivalry. Exactly. I see. Nti me ne Asimi yɛ biribiara de bia na maame na metwi no na ɔte me front ne yɛbɔ nkɔmmɔ ne yɛkɔ ne yɛba, but on the pitch ne deɛ, meyɛ Kotokoni, ɔyɛ Heartsni, ɔno nkyɛ sɛ yɛ ntamfo. Okay, that's nice, that's nice. Na sɛ maame nhyɛ ase fɛfɛ because Kɔtɔkɔ na yɛbɛfa ne sɛ mo na mo bɔ home ane sa because yɛ bɔ home ane sa. Yɛbɔ no Ɔbaba Stadium. Ahoboa no te sɛ Asante Kɔtɔkɔ? Oh, from Kotoko perspective, very very solid. Ɔn sɛ yɛ transition no, one good thing about Kotoko this season, ɛboa yɛ transition no, ɔn sɛ old era ne kɔ no, ɔmo buy in the middle, like yɛbɛkɔ few months towards the end of the season no, ɛna board no establish yɛ, so they started doing the fact finding. Nti nneɛma nketenkete a ɛsɛ sɛ ɔmo de toto akwan mu nyinaa no, you can see say the board is having a plan, because look at how they appointed the kind of soccer directorate a wɔn appoint ma yɛ, because now we are having a technical directorate a wɔn na yɛ solely in charge of football. Ɔn sɛ Menzo ɛna ne down no, ɔn nso hwɛ a Tinkler wɔ, ɛna Perel nso ɛhyɛ n'ase. Nti it's a structured staff a sisi a board no use, and so far so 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 very good from our board. They are doing extremely well. But ɔn sɛ Ghana ha no, ɛyɛ a time a yɛwie season no ɛne yɛ ɔhyɛ in a new season no, ɛyɛ a there is a small shift kakra. Wekura na ɛbɔ yɛ kakra yɛ ɛyɛ World Cup no, ɔn sɛ nti ɛma ne te bɛɛkyɛ kakra. Nti ɛma pre-season no, so far yɛayɛ 4 weeks, yɛ fourth week mu ni, and still things are going on well and we understand the process. Mo bɛhyɛ Kɔtɔkɔ? Hearts. Mo bɛhyɛ ha, sorry. Oh, yɛhyɛ ɔmo de sɛ yɛ yɛyere dadafoɔ, yɛyere dada ne ɔmo yɛbɔ ɔmo yɛm papapapa, wɔde ɔmo akɔgu. Ɔn sɛ the last time a Hearts ne Kɔtɔkɔ me baeɛ no, mɛka kyerɛ wo sɛ ɔmo yɛ yɛsi bɛni ɔmo sɛ ɔkae meba ha bi ɛma a Heartsfoɔ no antwe ama wo koraa? Ɔno no, ɔmo antwe ama me koraa, but na menim nana mɛka, but wɔn sɛ yɛn nua mpanimfoɔ no, ɔmo ne ahyɛ ɔmo saa ɛma ɔmo aba mu bu dodo. Nti ɔmo yɛ ya na yɛ sɛ o ayɛ sɛ ɔne panyin kɔ kɔtɔbɔ no wo Na akora ɔbɔ bi ahyɛ ne nsam. Wonya bebrebe na ɔbɔ baako ahyɛ ne nsam na n'ani agye kakra. Wɔn jubilate na ɔmo jubilate because ɔne abo ɔmo ama ɔmo yam koraa hyehyɛ ɔmo do. Yasmin. Nti yɛde hyɛ ada ɔmo yi nsam. nansɛn deɛ na ɛsi Hearts? Oh, hwee nsi. Kɔtɔkɔfoɔ no so mu ɔmbɔ mu saa deɛ na Oh, ɛsi? Sɛ na wosi kasa gu so mbo yɛ no sɛ ɔmo start from baako ɛna ɛkɔ mmienu na ɛkɔ bɛsɛ bɛdu. Nti ɔmo nso asate baako. Nti sɛ ɔno sɛ ɔte baako hyɛ yɛn so ma yɛahyɛ aseɛ no, sɛ na ɔmo sɛ hyɛ ɔmo sɛ ɔmo ahyɛ five toatoa so, ɔmo ahyɛ yɛ so, yɛahyɛ ɔmo bi da ɛna ɔmo nso abɛhyɛ bi da. Nti yɛahyɛ aseɛ no, yɛahyɛ aseɛ firi baako. Ɛnyɛ sɛ da koro na ɔmo hyɛ toa so five no, anaasɛ da koro na six times a yɛntumi hyɛ ɔmo no. Ɔmo start firi baako nti yɛahyɛ ahyɛ aseɛ. Nti sɛ ɔka na sɛ dɛm sɛ ka no o, sɛ na ɔka sɛ yɛ nuanom, menka obi ayɛ o. Ɛɛ, yɛ nua pole mehyɛ Hearts atare na ɔhyɛ Kɔtɔkɔ atare na ɔde moto afa me na yɛtena so yɛkɔyɛ program ne yɛakeka bi akyerɛ ho. Ɛ yɛpia na yɛmete ne moto so, yɛbɔ nkɔmmɔ saa. Ɛtɛ tam koraa na mepɛ dan, ɔno na ɛpɛ dan no ɛma me. Nti Kɔtɔkɔ ne Hearts deɛ, supporters no yɛyɛ deɛ yɛne yɛnko. Ba ɛduru gate ano yɛbɛbɔ match abɛhu ti hei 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 wie a na yɛabɔ bɔɔl no awie na obi akɔ ne baabi. Nti yɛne yɛne Kɔtɔkɔ ne ayi. Mekae Steve Oduro sɛ mene ne yɛ close paa saa tam because ɔbɔ coach no mene na mekita ne bag. Ɔne Michael Osei no nyinaa. Nso so ɔbɔ ɔbɔɔ Kɔtɔkɔ. Akyire kɔ ɔse after ɔbɔɔ Kɔtɔkɔ mmerɛ bi ɔkɔ Accra Sports no na Hareza kɔmɔtɔ. Deɛ ne sika a wɔnya wɔ hɔ no ɛnyɛ sika ketewa. Me nso so a menam hɔ yi Kɔtɔkɔfoɔ bebree kyɛ me sika. Hearts fo sɛm sika nti kɔtɔkɔ ne Hearts deɛ ɛnyɛ but pitch no so deɛ woyɛ woyɛ player na woyɛ mistake wɔ ha yɛntwe ma wo. Na simi eh, player bɛn na mo de ne ba Hearts. Oh players ɛde ba na ɔmo dɔɔso yɛde. Eh, wɔn na ne ho hu paa. Mbappe n'abo sɔka akɔda makɔla no ɛna Pascal boy bi so ɔno Congolese. Mm -hmm. Sɛ Congofoɔ no baabi a yɛ afa Linda mo ne ɛɛ ɛyi mu no ɔmo hɔ no ɔmo yɛ adeɛ. Wotaa fa Congo players paa. Ayi sɛ wohwɛ bɔɔl a Linda bɔbɔ ɛne ɛɛ. Linda Ntengi. Linda Ntengi ayi. Ɔkɔyɛ business wɔ hɔ ɛyɛ na ɔmo ka kyerɛ nsɛ kyale. Ɔne yɛ Milfrida yi a ɔbɛbɔ ɛ ɔmo nyinaa na ɔmo yɛ adeɛ. Nti no sɛ akɔfa Pascal so wɔ hɔ nom a ɛsɛ wohwɛ wings na ɔbɔ. Nti Mbappe na ɛbɛyɛ adwuma no nyame adom a. Pascal ɛmo na ɛbɛyɛ adwuma no ɛnyɛ bɔɔl ketewa ɛna Kadir bi nso so no Ivorian bi so no ɛnɛ na ɔmo nso bɛwie no ɔno nso so no ɛbɛka ho nti kurom ha deɛ yɛmmɛdi agorɔ wɔ ha. Because me saa players no mo ne wɔn nyinaa awie anaa afei na mo mo ne wɔn yɛn wɔn awie sɛ ebi mu yɛ medical Friday no mhm. nti nnɛ na wɔn wɔn kɔ baako baako nsɛ house de yɛ san a strategic yɛde wobɛkɔ commercial house ne na wakɔ hwɛ hɔ nom na yɛde wakɔ secretariat ne nyinaa yɛ wɔ bi baabi a yɛtɔn agency no nsɛ agency no yɛ wia na mo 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 kɔ eh, Sualaba hɔ no Sualaba so ɛho hɛn yɛbɛkɔ ah, Sualaba hɔ no yɛ hɔ mo kɔ yɛ dɛ hɔ oh sɛ hɔ de yɛ ti team no ɛhɔ na yɛbɔ mpaeɛ bɛyɛ sɛ sɛ mpaeɛ bɛn na mbɔ Oh sɛ wokɔ bɔ mpaeɛ Nyame mboa yɛn na yɛntumi yɛ matches yɛntumi nhyɛ ma ntumi nya nti mpaeɛ no na yɛbɔ so yɛyɛ na yɛwɔ baabi a yɛteɛ but team bi wɔ hɔ na ɔka kyerɛ ɔkyerɛ baabi a yɛate koraa na ɔnim baabi a yɛte team no wohu sɛ team no koraa no kɔtɔkɔ sɛ yɛte na ɛgu yɛ ɛna Asem Boys headmaster ɛbɛfa yɛ na Asem Boys headmaster school a mimi wie yɛ na ka headmaster no ka ɔngya no nka ngu yɛ nka mo anyɛ wo nsɛ ma no dedende ɔna bɛfa team no saa yɛ ne yie sɛ wo sɛ ɔmo sɛ baabi hefa koraa na akyi na ɔmo ka sɛ ɔmanhyia do ɔmanhyia ne ɔnu kɔtɔkɔ but obiara nim baabi a te ba house de baabi a te dua no koraa da sisi hɔ Nanu yɛ kɔ si the family nati family na ɔmo ba hɔ no so ɔmo ne ɛno Jacob na ɛte ɛhɔ no ɛɛ n sɛ Jacob nati bɛ kaa team no n sɛ ɛde gye Champions League yɛ yi nanu yɛ a yɛgye league koraa Emmanuel nati ɛbɛ kaa n sɛ yɛgye league ti sɛ nati no bɛ pie team no mu a yɛkɔ so nti yɛ ba ha no yɛ yɛ democracy match yɛ nfa mbɛdi agorɔ because cup. Ti before mbɛ firi nkran no mobɛkɔ so alaba akɔbɔ mpaeɛ kakra ansa na moaba Kumase mo bɛfa soro anaa mobɛfa fam oh ɛne deɛ ɛyɛ ne yɛnim sɛ Fred mo awie oh yɛwie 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 ɛfam monim baabi wɔn bɛfa oh wɔn nam fam wɔn wɔn kora de ɛfo bi abɛɛ de na ɛba wɔn de fo bi abɛɛ oh fo bi abɛɛ de na 1 2 3 ne ato ne chalk wɔn wɔn ayɛ wɔn ayɛ sɛ na na wɔn atɔ fo bi abɛɛ aha wɔn ayɛ sɛ ɛho wɔn sɛ reported speech. Ɔmo se ɔmo de car foforɔ ɛɛba. Ɛna ɔmo na. Na de wohu wohu pictures no. One funny thing about House of Folk now no sɛ bibi ayɛ AI o. Ɔmo wɔ car eh, car AI. Ah. Jesse AI. Bibi about House of Folk AI. Ma dwene ho. Car na ɛ ɛ ɛ social media AI. AI na ɔmo de design ne. AI design ɛna ɛnenam sɛ car no akora busa asmi ni sɛ wɔkɔn baabi a car no si ɛwɔ henfa at this particular moment. Ɔmo AI car. Ɔmo na ɔmo nkyɛn ba car no hɔ. AI car. Ah, AI car. That's me no korɛ. Hwɛ, wɔn sɛ obia firi Kumasi o, wakɔdi nkran, mhm. yɛde kete na ɛkɔhyia no. Ah, nkran ha yɛ o, yɛde kete na ɛkɔhyia no. Ne kyɛ sɛ wɔduru nkran te sɛ aburokyerɛ ma no. Yɛn yɛ foro plane ba ha, wɔn sɛ yɛ yɛ aforo plane ba ha ma obi de kete akɔhyia yɛ da. Ɛna sɛ ne arrangement. Wɔn sɛ ɔmo bɔ friend matches ɔmo ntumi nhyɛ, ɔmo kɔ akra no ɔmo ntumi nhyɛ because coach ne sɛ ɔba adekoja ati environment no ne aguada no mmoa no ɔmo ntumi. Ada ada kɔgya agye dɛn na ɔwɔ. Sɛ ɔhwɛ no nkekawa na ɛwɔ hɔ ne weather ne ne fufuo na ɛwɔ hɔ no ɛma players no ɔyɛ train wɔ ha wabɔ too much walusu bɔ ɔkɔ nkran no na nsɛ ɔkɔ win matches wɔ hɔ no ɛna bɔɔl no sɛ yɛbɔ no wɔ ha o sɛ bɔbɔ kumasi bɔ bɔ a wontumi nhyɛ fɛn wo ne ɛbɔ ne abɔ wontumi anhyɛ wo ne nkura nkura abɔ wontumi anhyɛ ɛna match ne yɛn bɔbɔ sɛ yɛbɔ no wɔ ha ne kyɛ sɛ sɛ wohwɛ a like wodeɛ all things equal equal no wabɔ too much wɔ kumasi ne nyinaa walusu wakɔ nkran wakɔ wini but match no sɛ yɛn bɔbɔ wɔ ha no so yɛbɔ no kumasi nti wohwɛ adeɛ na bɛsi ɛnyɛ loose no a nti ne environment no ɛngye wɔn nti na wɔn kɔduru na coach no yɛbɔ kete na nigye yɛ no nti ɔwɔ kuro ɔwɔ kuro mu ne nneɛma nkɔ yie no nti ɛda na meka sɛ yɛfrɛ no Eric Tinkler yɛbɛhyɛ no ama no anum painkiller no na meka no nkɔfoɔ nte aseɛ so ne ti bɛyɛ ne ya nti yɛbɛhyɛ no ama no anum painkiller sɛ wɔde Tinkler yɛbɛhyɛ no ama no anum painkiller so nti match na yɛbɔ kurom ha na nkɔfoɔ na ɛna wodeɛ Friday no ɛɛ Friday by the week 28 no woyɛ house no woyɛ kɔtɔkɔ ne bra Sɛ maka kyerɛ sɛ Hearts foɔ no deɛ yɛn sɛ agency no mo a mmra ɔmo deɛ. Sɛ Blaster jersey no a wɔtɔ sɛ deɛ ɛne Colombia na wɔn antumi anhyɛ because yɛyi yɛm nti wɔn na wɔn nhyɛ Blaster bi a ebi a wɔn suro sɛ yɛbɛhyɛ wɔn nti wɔn na wɔn nhyɛ Blaster jersey ba yɛbɛhyɛ Hearts jersey no na yɛde aba because sɛ maka kyerɛ sɛ Hearts jersey no yɛwɔ baabi a yɛtɔn, yɛwɔ commercial center yɛtɔn yɛn jersey. Ɛhɛn, nyɛ sɛ yɛde gu ayi na yɛaka sɛ ɔhyia me wɔ ha na mefa ma daabi. Yɛwɔ commercial center wɔ hɔ. Kɔtɔkɔfoɔ no ni baabi a wɔtɔn wɔn deɛ. Wɔtɔn wɔ he? Wɔn jersey no wɔtɔn wɔ he? Wohwɛ ha sɛ yɛ structures na yɛhyehyɛ no, yɛwɔ board wɔ hɔnom, yɛwɔ management wɔ hɔ. Ɛsɛ wɔn sɛ ɛsɛ wɔn sɛ board. Ɛsɛ afei na wɔn wɔn ayɛ yɛ nipa tere afei na wɔn ayɛ yɛ board members. Mo nkura de mo firi transfer ban mu na ɛba. Ɛwɔ na sɛn dabi teams bebree Zamalek mu ayi Man City mu nyinaa etumi ɛyɛ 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 adeɛ ɛyɛ happy wɔ football. So wɔn na wɔn wɔn deɛ sɛ dɔm ayɛ ɛyi na ɛkyɛ nyɛ nyɛ mmerɛ bi na wɔn kyerɛ sɛ wɔn wɔn kɔgye ɛyi Gideon ba solidarity ɛma keep akwa ne di wɔn atɛm no. Asɛ wɔn firi adeɛ na wɔn nim sɛ. Nti Hearts firi Nkran aba Kumasi abɛhyɛ Kɔtɔkɔ. Ah. Nyame yɛ adoma 28. 28. Na ma gye democracy cup ne de kɔ. Because ha yɛ taa gye cup gye Kofi Dosi wɔ gye super cup wɔ ha. Ɛsɛ wei sa cup wɔ ha no nso sa. Ɛnyɛ na bi na ɛbɛ gye ayi ɛɛ president cup yɛ sɛ ɔmo toatoa so gye yɛ ana hu sɛ daabi. Ɛmo yɛ ahyɛ ɔmo dodo ɛna ɔmo kɔfa asɛkfoɔ sɛ ɔmo mmra bɔ ɛna asɛkfoɔ sa bɛgye cup no kɔɛ. So Fred. Cup deɛ yɛbɛbɔ no ha deɛ ɛyɛ house deɛ nti yɛ house. 28. Ɛsɛ ɔmo ba. Rich yɛhyɛ house of folk hands down because sisi ano one ɔn sɛ ahyɛmɛ deɛ mmara ne mmara ne sɛ yɛ o Ɛka ho. One house of folk sisi ano wobusa ne sɛ ne play ne players Watara sɛ ɔn sɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmfa Watara sɛ ɔno na yɛ the substantive technical directorate wamɔ wobusa ne question mi na mepɛ sɛ oyi ano. Watara sɛ not until sɛ ɔbɛba no mɛma ɔmo nsan ne player, nti sisi ano hɔ na ama ɔmo approve asɛ ɔmo nsan ne player one. Ebi ɔmo ne di nkɔmɔ akyire. Sɛ nkɔmɔ Saa nkɔmɔ no deɛ ɔmo adi as a family. Ɔno yɛ akyire nkɔmɔ court dan ho abobo aso sɛ ɔno ba bi a player na wo mpo ɛfa no sɛ ɔpɛ no or fitting into Watara philosophy no is another thing altogether. Ghana ha nso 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 okay, sɛ House of Oak deɛ saa na ɔmo yɛ ɔmo nneɛma, ɔn sɛ ɔmo fa back door na ɔmo ayɛ ne nanam a, because if you are to follow the right protocol, right, the recommendation should come from the technical directorate, and the technical directorate, the technical director is supposed to find a blueprint for the technical directorate no asɔbnɛti aba down na technical team no ɛde ayɛ adwuma. Nti sisi ano implementation plan bɛ na House of Oak ɔmo ni bi. Ɔmo sɛ nyɛ nɔɔmo ɔmo de ɔmo nim sɛ ɔmo aba ɔno Kumasi. Ahɔ tie o, tie, ɔno baako na ɔmo bɛhyɛ no saa presidential cup no atwam. Ɔmo ahyɛ yɛ an yɛ gye tum, but as at this moment yɛyɛ structures yɛ adwuma kyɛ ɔmo deɛ, nti yɛde structures na ɛbɛhyɛ ɔmo. Yɛde yɛ structures. Kɔtɔkɔ mo di player bɛn na ɛba? O bebrebe o, tie o, last season, yɛfɛ last season koraa as a case study a, one between House of Folk ɛne Asante Kɔtɔkɔ, yɛhyɛ goals bebrebe kyɛn House of Folk. Two, sɛ ɔmo players no koraa na ɔmo yɛ outstanding wayo ɛne ɛ ɛ Mauli Wayo. Ah, ɛne ɛ ɛ ɛ ɔmo nyinaa nso kɔ te sɛ akaduku no a yɛkɔ bobɔ de akɔhyɛ ɛsibe n'ase ama watena so no, ɔno na aka duku ɔhyɛ ama ne goals. Duku hyɛ three goals pɛ, three goals. Te sɛ ɔmo striker ɛyɛ yɛbɛtumi de yɛn nsa asi bu sɛ ha striker ɔwɔ system yɛ duku. Duku nso deɛ bobɔ no sɛ kɛsiri ne yɛde akɔto asibe n'ase. Asibe nso deɛ ɔbɛtena Nti Kɔtɔkɔ bɛhyɛ ne Hearts. afɔ. A ne ɛnam ho koraa because asibe deɛ ɔyɛ asibe ne ɛnam no ɔsi de bi asibe na ɛkyɛ egu asibe nso na ɛyɛ ɔmo top defender, nti yɛbɛfa ne ho ahyɛ, yɛfa ne ho ahyɛ simple Yɛfɛ ntwa koraa. ɔmo sisi ayɛba. Bɛrima, wo dwonsɔɔ no mu pae, ebi kam, ɛyaw ne mogya di akyire a.